to make your YouTube live stream. Tiens. Pabois. Attirez. Try.
Omiranu smooth. Bantia Obejina Yemiano Fanem, I was included in one of the On this way. Yenti. Omiranu mi so brim si wanya. Kadi enu abema na na abacha. Ose no. Se brebi atwam. O ma kwan ma wo mo na ano fo no. On be si bibi kire. Ne mu no na osan ba se omu nuanu bi nso wo ha, omu do oso a, omu so po omu na ano ni. So omu de bedan. Ama omu so gitu, mu hye omu se omu nko no ma kwatena se. No omu hwehwem no omu nyi bi obetimi ada wo ma no. Na bibi ni a watutu bibi a pepepe. Na sebe oso breast wati. Sabe o hwemu a ye nua be me na onya ano. Se obeda ye nua no mfrafrafo nyina ano okuro mu. Bibi na eba na be fa om ho a na wahwe na watutu bibi a pepepe. Sabe e be ba wanim de na aduru de ede. Na nya saa de a ye nua be me no so na o ma no na ontutu bibi a okuro mu ha se fa ema o. Se de na na abacha o se no. Ansa na beto amafo no amomo atunufo no nso wo so di kai to wo no pese wo no ka bibi kakra ade kire wo nu a wo be ye nyina atibi se de be ya be mu se ma no wo be ya ma na yi na no Ole wa unu ya.
You can see that more time our final solo. Moon so child, and if the moment can be kind and children, then Sana, Nanano so or the Obeka or Maka, the moon is some of the wedding time on two. Wait here. Sit here. Let's go. Seven. In Danny. And I say, you say, Empoya. And I say, if I use say, that's what say, they are using any mamma. The mamma is an 8 years. Let's say, if you say, a baby, that's a good. In fact, Papa Ma, who are the kind as well. See, I said, what about the kind? In an MC. I will have a the cinema, the Indian as we did in your dad. Said they are in a bed. I did a fun to my Afra, and you were 80 million. Mane so. You may be a cafe, a car, dear Betty. We can't, I'm sending me a cave, you walk and one number 6. Don't the Coco buy, I will see you soon. See, people come to the Mamma Cafe, say, you are and William was share, and William let you. So, believe. I mean, Canada, we did the Ayuba. The Maya, what made your friend. If you are proud of your own kind, you see why the work. Oh, you're handing it yet. That's all shedding. Now, who sent Munyama, you were their share. Oh, money at the entry who walk with a big man. To the Acacia card, the other chip. To the air can say, what a kind of a way, Yamia, what's your way, or go behind. On Cassandra, one of the was showing Munyama. I don't know, we didn't achieve an opera, and the brain now. Once you see now, so the fat near man, said the same. And from ye dear consume back. Because you said, Papa, you're not to be playing a call for people, but you're not meeting to be called. You I am in show. While Mammy and then so me had a meeting to one. Ah, your qua, a body and now, ye, I have a baby. Just as you won't pay for putting down cry on one year. Until a day, grass and yakas also me. Now, none of money and coupons to energy. The man has to me, pen down on Mark said, yeah, I said, yes, we have one. The too many men, I said, my friend, but now, Maya, they come at the camera. I'm part of the like I said, now, yeah, I can't buy 2-4. You know, so no, but the kind of one. A food to every man said, that you think I buy him. This is a good one now. Want to make that I want to have brow will be dinner. I want to read you. Set bar. What now bar? I did it. So, a chum. Seven, you might do how I want to. I put this about the word to 20 years. So, you will not
Omi ra mi si wo biri sɛ deɛ aberante ɔno ane nuanom a ɔmadi kan wɔ kwan no so no aka bi akyerɛ no sɛdeɛ ɔmo si no. Phone biara ada sɛ ɔbɛdum no anaa wode bɛto silent phone dum no anaa fa to silent ɛnyɛ saa obi frɛ wɔ kankran a ɔmo bɛgye ɔmo gye nso ɔmo nye no kwa. Kasa. Tie. Member ye ni money maybe said men are the mapa and the empesa me no be a minimum from the tom the sound menesa necessity be only more dear on becoming be a boko now on cloth from your movie are not come maybe the people should come anima I'm a banama buana effect 51 Kamema Bepumian come back come on get them book by 91 yeah and Indian band and Kabum Georgia said this will be ban or enemy being some fata we now more yes yano send them can you look to make a cabin upon your mouth and now they go on so a good way dear now need to meet you you have said you won't come up you will be CIA when you may be baby now when you will be CIA but I am a straw pa and Kabum so no yano you won't say we we you but we now way about wow ma you mean now money be banning now my effort you are that Roma my final was Yeah, Bobby, I am what? You are jamming, Accra, best like I said. I blanket him, said. You can't make any say. You can't be tuning me, I know. I was so a mao. You were at the enemy, Nankapra, or the two make it too be, and what didn't need help. You also say, and say, self, probably for natural team. No mind to carry of education. Be do so beboa. You see, be a never would be. And Rabban say, what trouble be more than 6 months annual. It be almost so yet or it was all cats as a almost so much. Maybe a poor man, yin I so rather warm. You are Darumaka, you not did you Oh, me wura Daruma. That's the idea. I'm smart. I catch the. I think that. Tell na na Daruma. If you know, you almost say when I'm going to catch it. Upon the guy, who bemuno. So you need the young of that yes, soon and I'm my baby. But who are first over no timber. So the American is a Rubian in Sibia, and I'm a why. The guy is a capra, more woman enemy. And so. That's the country see also. I don't know what doing. When I was young, what did I know what I'm watching? It's me come. It's not a few months and make one of and the cell or to never person. The customer to never person.
yewura no mo madawo mu mo pontu ni kakeda se nsem se mani be du e bia so na bia ati to do ma se ya se be do na sipa da na ba ko so da kan dia wi won sere ho mo na mo wi ma fa so bi ese se yewura e ko du meje bia wo tin dom ke won dom be ye se man ye fe ni so ba wa me se no e mo ni so mre je se bia go je woni abi e wo e bre so a yewura da roma o man ti so go hu e sam so mpa e be ti yewura da roma ndi be si ya ma sera ma da roma mo tri so a o ho mo bon wa di na to Tomi na na ni di ko ni. Ele ni na ma be du. Acha wo ti. Uni na ma. O mo di kan. Aso ga so pa na mo du pa o mu tu ye no. Ana mo dia de se de ba tu ye ru ani mo a. O ma pa se e na no fa fa so. O tu mo mle na mo be mo. Ele mi ni kan se o mu mle mo. Akonya na ga o. Porque o mundo de mulher, o mundo não mame. Depois o manchi, divina onde a se abusavam. Ensino o tio mas eu me encontro mirror. Eu me encontro na tia me quando eu vou continuar o eno. Não sou mais um ano. Então falar o tu minha de o pé. A sempre bebê se o unia no montamo. Ambra o eno. Tu minha fe unia no carro. Não me dá montrasi. E a peça é bem titi mas não se via. Onye na ọba na ami kwa ese asem kokura ase obeti aka na won ti ase ni ade npe bi se echi edi ka ka jo se wonu na mo mu di kan ni si na se won ti ase ama ebo so a pre wo mo ya oboa ansa na wonu ma sem be du ye wura ni mu no na du bi e dem ko mi se wonu na mo kan hu di bia ni ho a be fi mo mo abaye wura ho o be ti ya fe no mo siesi tesre baby a wote no baby a wote sesi a no wote kofu nsem bebre na obete emfa waso mo obia wonti bibia ase a ehona tienye pa sa wonti bibia ase a emfa wa wadere enka bibi nkire oyi o ka kire no no unim dia ono so okwa akoka ma dote hwasi ugo mi no na ne e asamba tu mi enu we na obi abeka kire mi na me so me ebro me so me ka kire no so na mo ade nipa mi ensa enai obetumi mo adona obetumi dia asiesi sa asem e koso na e koso a o mbedu ani no mo de oba na chan mo ne de okọ mi ani ni asamba ku mi enu enai kan na manfo ka ebro ye so dia de du ani ewra so kesi eso ade oba mo ade na dia ko so o sa bo ni ani sa je se ho e wa ye shi ne bibia na obi beka kire wa obeti enyina no o tan mate e baba di wa da o ni na ko be siraw ama ye fa wudi en ko ye kuma e brand da bia na o ne odi ni ebo da bia odi ni ebo da bia odi ni ebo abote nyame siraw e sa ye wura so on tin da papa in fact no siraw o ban boko na ye wura so akunya no o fa ira lu wa mira padama pajatie na gie ni etum na kope Papi. Yo ni aka be smeka cho ne se so ure unim se ri nyina yirim se da cha mo aten na me na namo na so ndai pa amana dwen enu ansemfo ho ne ko bia na be kwa abakokoto se bia yo semfo hene se wo ho be dai pa na namo nyakopon aso no nti na oda so daye no se dabi ami nano we fato ebushana no se de beye na se bibi ba mo so aso mama me ntimi nua na wugina he de me sire woni se ewura na cha mo tin on petrol tambia me so idi na kire me sua no obuso asema se kan kure so o kan kure na se ohu se no kure na o kan o be chew na mo twa ntro dia ompe en fa ho se bia be frafra ni nti na bia o furu ma ho te no na obi e fa kwa bi so awia prot nam se wunu afrafra ni ntina aka hye ya bi se mi wura se o te sa de na ene ye o te se hwan kra na gbofu e be se wo se re ho ase e ma ho so se wunu mu nyina ma ye ba ku nyina ma esimfo po de se be kanka ye se ya mo dom ho pa e se yen se be nya santo fu na se ye nua ba ku esimfo hene ba ku a wo to koko wase ho asemi ba manim me hwe na asem ne ben no me frɛ no oba na me
nua ɔdaroma saa asɛm som na wankasa ka na mo bɛn ampa ɔka asɛm no ma asɛm no yɛ bɔkɔɔ ama bɛto m'anim saa ne yɛpɛ na yɛ wura nso asomadu no ne nsɛm nyinaa na ɛsɛ de bɛwura anim o yɛne yɛnkasa wɔ sɛ yɛne yɛhwɛ ɛsiesie fie ne ɛbɛne sɛ amaka ɛdue wura anim deɛ ɛbɛsɛ no sɛ deɛ ho ase ne maa ho so na dɔ wo nua mu nyinaa na biribi abɛyɛ biara nyankopɔn ne nanam nso bɛdi w'anim kan na ɔmahyira wo ama ɔpagya yɛ kɛse ama obi afrɔ sɛ faafrafrɔ hene na ɛkɔ yɛ a no obi ahu sɛ yes mmoa yɛ du ɛmɛka kyerɛ wo no no yɛwura ɔda wumaguru ɛsɛ ɔpagya wo si ama ɛnu yɛ wasi What's in order and what if I come home and what if I not check? A branch in the city. About the Jaffa. I'm son of a more now, no longer if it is set by ya, then decide to be a Alex, eh? You come to me more, and I'm the way that's now. Yes, so she's added this. Wow, over. Me and woman in the field. So we know more brother better. Ah, we are the men and we are coming to the children. They can come with them, that's what she said. And some of them, but no one saw Corona one and none of them. About an assembly for another. There's a way of paying. There's a piano. It is so much. Oh, yes, I will pay now. Ama no a wo mo wo kuma wo no tumi e dia ma wo so wo ma akasa kire so bia no sa do mbani du ti ma wo nya ti se e ba wo so na ya ani e do so wo ne wo mo a wo mo to me ba se bebre so when you have me, that's what you if I put from I said, who Sanwa? I am treating my wedding. Like I said, I'm Ponica. So I just went and once off permanent free that. Say that I tell you, I asked you, remember. I don't know. And then the education. It's a woman or her. That's a woman goes to here. So the phone will go to school. Like I said, my young ya no me yo posso amma andiamo su ambalo su quindi perché Papia Etiendo Tiema Abrantia Obeda Frafrafo Nano Ewo Pramso Eni Jache ne Pramso Ede na Frafrafo ne se bi so wo Pramso Sisi ya minu adi tu mi ma wa haide e bi so wo ho Obafi wo mu nyina aso Ade America kire wo ni bra wo ho ase bra wo ho ase pa na fa ma unua no obeda wo mu nyina no se wa mra wo ho ase ama wo mo a enya dia wo ka se mo mbele ombeti ene ne minua de tumi ne ma wi a wa ye ni pasonko wo nantiem wo kasem wadidiem hweyie enye ba bia na sese wo kro
sɛ wonom nsa ɛwɔ bia ba a ɛnɛ yɛde tumi no ma wo wie a twam sɛ wokɔn dɔ wo nsa atɔkɔ wo fie na kɔkɔ nom ɛno nso koraa wonom anom nanadwo sɛ wo pura na woda na sade ahyɛ na wobɛtumi asɔre ano asɔre woantimi nso a sɛ ɔda hɔ ɛnante abɔntene ɛnidi nsɛm a ɛmfata me nua de tumi bɛma wei fa ne die ma na tena nkonnwa na n'ahema akasa ɔno nso so fa ne die ma no na abɛka me nua nsa mo nyinaa mo yɛ adeɛ baako ɛnkeka sɛ woyɛ frafra nti wo ne wo frafrafoɔ nko ɛte mo ho mo nyinaa mo nka mo biribi ha mo a mo nyinaa mo bɛtumi ahyia na mode abɛto me nua yi ɛba saa wobɛtie mu biribi ha mo ama mo mfa nhyɛ mo ho ɛma obiara nkɔkyerɛkyerɛ n'adwene deɛ wɔpɛ wotua na ma wo na mo mmra woba no ade bɛto n'anim a menim sɛ tie biara wɔyɛ batankɛse a gyaakye man nyinaa ɔne otumfoɔ de ayɛ den ahyɛ ne nsa sɛ bɛkɔ yie nko a ne hia na ho sɛ wɔdi dwuma pii a wɔyɛ ɛduru so a ɛnaano yi nyina mebaa me hunu mu nyina mbɛboae montoa so saa na afei nso skuul no monkɔ skuul nkwalaa no mommɔ monkɔ bi ɛnyɛ da biara na sɛ bi obi bɛyɛ akoa mofa mo nyɛ akoa mofa nto mo adwene yɛnyɛ saa ne yɛadwene akyerɛ ma mo ɛnso yɛde ne a mo aba yi awɔwɔ bi wɔ mu a ɔn sɛ social media yɛ aba yi ɛnsɛm bi wɔ ha wote a yɛ ana awerɛ ho na bia yɛ nananom nye yɛ adwene no no ebi tumi ka sɛm bi na sɛ bi ne ɔde tia nananom ebi so tia me nuanom simfo yi nansɛ mu hu sɛ manhyia simfo panini baako ɔba manhyia a yɛwura yɛn nyinaa ɛwɔboa no kama yɛne mu nni manso biara ɛyɛ wɔn a wɔwɔ nkyɛn ne bi wɔ hɔnom a na ahoɔyɛ anti sɛdeɛ yɛwura ama ahennie ayɛ fɛ no ɛyɛ bi ya meka kyerɛ mo nti mo so mo aba ha yi no mo nsua nso a mobɛtumi de bi akɔ mo kurom hɔ ama mo nso mo de akɔkyekyere mo kuro a ɛbɛduru baabi ne yɛn nso yɛ mu bi ne yɛn nso yɛ ɛba hɔ ebi kora wɔ hɔ a yɛ bi paa nti mo bɛyɛ baako na nkɔsoɔ mmra Ghana ebi mmra Santembɛn ne bi nso abɛka gyaakye ne Kransoman mɛsrɛ sɛ bɔbɔ ne hyire ne da tumi na kɛmɛ ɔpanyin a wɔba ɛm sɛ ɛnɛ a wɔbɛ wahwɛ wo nuanom a ɔmo gyina w'akyi ɔmo nyinaa bɔ ɔkyi dɔm a ɔmo de no aba ɛfɛ deɛ mpɛ sɛ meka ma ato asɛm sɛ seesie a wogyina hɔ woyɛ gyaakyeni ba abammra mu no sɛ wotu kɔ akɔ baabi afiri busumi nsia kɔ a woyɛ hɔni nti dwumadie bi a yɛdie biara no so amfa ho ahyɛ mu na ayɛ wadwe sɛ woyɛ wɔboɔ yɛde wokɔ kɔɔto a woato mmara na mpo mu a mogyina ha nyinaa bɛhwɛ mamto ka sɛ yɛwo mu nyinaa mo wɔ ha woatena ha ana mo nyinaa dodoɔ no a asi mu fie ɛwɔ ha nti mo bɛyi ade a mɛsrɛ paa ne sɛ saa frafrafo no wobɛka mu nyinaa bom sɛ baakofo yɛ mo ma na nkwalaa na ɔmuwɔ mu no moaboaboa mo mpanyimfoɔ no a mo sɛ mowɔ bi kakra no obi a wɔntimi nhwɛ ne ba no moaboa nam tena kɔ skuul na ɔno nso atumi ahunu adeɛ ɔhunu adeɛ bɛyɛ krakye ne kɛseɛ a nansɛ ne patitiriw a yɛakyeɛ na ɔba ɛde abɛbɔ kuro yi nso kyi dɔm wɔni baabiara kɔ bio nti ɛbɛsrɛ wo ɛnkanka mmeranteɛ ne mmabaawa no a wɔmmɔ mu no ɛnɛ sɛ yɛde tumi no ma wowie ne tɔnkɔ a frɛ mu nyinaa na ka ɔmo nyinaa bom yɛtu ɔmo fo sabe ɔmo a ɔmo yɛ nneɛma bɔne no ka kyerɛ ɔmo sɛ bɔne deɛ ba a
ɛyɛ de sɛ wobɛdi mpakoro akyi kɔɔto koraa a yɛn nyinaa bɛboa ma yɛde no akɔ na mmom sɛ papa de wɔɔyɛ deɛ a yɛn nyinaa sɛ ntoma koraa na ɔsɛ yɛtɔn a yɛbɛtɔn de deɛ pie nipa korɔ no na daatɔntɔ bɛyɛ nipa titiri abɛboa gya akyi wo nuanom a wɔn di ka baa yɛ yi wɔa wɔde tua dwumadie bebree ni edi ni gya akyi wɔn bɔ wɔn mfiri mu da edu si gya akyi ɛyɛ nhyiamu a wɔn nso de wɔn dɔm wɔn aboaboa wɔn kakra wɔn bɛtumi na wɔn abɛyɛ ɛno na hwɛ ne sua yɛsɛ wobɛtra wɔn wo na wɔne bɛteɛ yɛsɛ yɛyɛ sɛ a wɔsi daabi ɛnyɛ saa ɛnim sɛ menu asɛn kakra ɛnumere kakra yi a wɔn baa yɛ baabi a yɛkɔ biara no wɔka ho ahoɔden biara nso wotumi wobra baako a ɔwɔ pram so a wɔtɔn nam wɔ ɛyɛ mayanka no wɔsɛ wɔyɛ adeɛ paa wobɔ akyi dɔm biribi a yɛyɛ biara no wɔsenana me nua no wɔsɛ betaa n'akyi anaa kasa nso no wɔsɛ ampa ɔde pramtofoɔ nyinaa koraa ka ho wone wotra yɛ yie wo nua no a ɔmobaeɛ no wɔma anya no saa sɛ nkyɛn na wɔmatumi aka pramtofoɔ abɔ mu a baa wode koraa deɛ wɔde ɔtɔ de aka ho prɛko pɛ nti yɛbɛserɛ wo wobɛyi ahobraseɛ nko a ɛnyɛ dwɛ ɛnyɛ ahomasoɔ santene de ɔkyiraa ne ahomasoɔ sɛ wɔbɛma ho so na deɛ ɛnyɛ wo deɛ no ɛnyɛ tumi ne guma ahodoɔ bebree deɛ de ama wɔ no ɛna ti so tumi ɛnyɛ wo deɛ no ɛmfa ntɔkwasɛm ɛne saa nɔɔma basabasa a yɛte a ɛde ɛsɛ asomdue no ɛnyɛ bi asomdue nkoa na hwehwɛ ɛmo abusuafoɔ nam sɛ woyɛ saa nyankopɔn nananom ɛbɛhyira wo ama wo nkyirima ɛbɛ nyinaa nso ɛbɛyɛ nhyira ɛnam wo so nti deɛ ɛsɛ wo sɛ brɛ wo ho ase na ka wo nuanom a wobɛto wɔ mo frafrafoɔ ne dagombafoɔ ne ɛda trams ne nyinaa no mo nyinaa moyɛ gyaakyefoɔ ma prɛko pɛ ɛne adeɛ sɛ mode hyɛ mo tiri momfiri asuro bio ɛ sɛ mokɔ a mokɔsra wɔ mo ade maba abaakyɛ wo kura wonim na abusuafoɔ mo ɛno ara na yɛhwehwɛ nti yɛserɛ wo aba no brɛ wo ho ase na no nuanom nyinaa nka mu asɛm bi na ɛbɛba a na mode akɔ naano ɔfa na moatena ase na moahwɛ mu deɛ ɔsɛ motwe n'anim no na moatwe n'anim na moakasa nansɛn papa baako nenim zanga nie no ɔwɔ a ɔyɛ mmerɛ ne ba adi nsɛmhunu bi wɔbaa yɛ wɔse nana akorɛ ma kasa kyerɛ no sɛ mekaa no nkɔtiɛ yɛ a nyɛ ne sɛ nka abɛduru w'anim sɛ bɛ papa no si twi ne ba no anim ɛwɔ m'anim no afei asɛm a meika biara no na mafɔ saa bi na yɛ baatae deɛ saa akora no yɛ bɔne a mane huru sɛ deɛ wɔreyɛ no ɛyɛ bɔne wotwi na so asa aka no abata wo ho yɛntwe na so mpam no wɔrekɔ no na wɔkɔsɛe dodo saa bi na mehwɛ sɛ wɔn nyinaa mbɛka bom na moayɛ na biribiara aboa na gyaakye yɛyɛ nhyiamu biribi a yɛ biara no ntoboa bi a yɛdi biara no nso kakra a wobɛtumi no na woayɛ sɛ college of education na nke yɛhwɛ sɛ nke bɛtumi abie no afi nanso yɛntimi ɛnim sɛ afeda deɛ kwa biara so yɛbɛyɛ nti motuo biara no a ɔsɛ motua na yɛtim de yɛ no ebia na mpa wogya wei ebia wo ba na ɛbɛyɛ principal daakye wɔn anim obi nim so timuma mo ba no nkɔ school na motua motuo ne mfa nyɛ college of education no na so aba mfa so ama yɛn nyinaa timihyira wo kusɛkusɛ yɛmɛsɛ nanom sɛ ɔmofom sunsum ntaa w'akyi adeɛ ɛbɛyɛ musuo ɛsan ɔhaw amanneɛ biara no awurade nananom mpɛ mu ma wo nkwatentena wɔde ahyɛ mu ma ana mesra ma wo yɛbɛka frafrafoɔ nyinaa bom na ɔmo nyɛ baako ne gaakyɛma ntumpɔn ne bi nka asanteman ne ghana ma nyinaa Lórí àwọn tí èdè òdì bẹ́ẹ̀ di akùnrin ní ẹ̀ Jacob Abọ́ni.
principal school ni mu odi yi a wọ́n di yie odi yi a yẹ́wùrẹ́ di yie nti man titi mu biara ẹ̀ma mu mu mo nyinaa mo nka mu mu na dwuma di a yẹ di ne kurom a sáà fi nhyɛ afrase nhyɛ mu baabi ɔmo nua no magoro bɛ di yie mo agoro no koraa ne kyɛ sɛ adeɛ na ɛsa nka ne kyɛ sɛ yɛn pɔn nti ɛsrɛw ewura se wɔn pɛ titi mu ɔno deɛ ɔdɔn koraa ɛna ɔpɛ sɛdeɛ yɛwura ɔseɛ no ɛberɛ a yɛgu hyira wie deɛ ahoɔdenfoɔ no mo nso ano
Ose brebi etwam na na twa fohene madama na wosom obi okra se wo kwa yare hwe kontumi ansa ma bi wo da fo de ko nse atutu na chi bibia awie ebitia bi ma ma abusua no ti se omo po obi a obeso na na ko twa fohene nituo abusua no so antena sukura bubuwa ni nyina ko twahia no ya sesese no eni abrantie ana ekosi no so ono no meso na na twafo ni tio na wonde dwuma ese fata se de no odi ede buama wahenie ya chikroi empuntuo ebe mu no wode ne ba no ba besre no si bibi di akere nnunti na na wie omugina
ɔbɛgye ato mu ɔde ama wo baabi wɔ hɔnom a hɔ nom ankɔ sɛ ne yɛ kɛntri yɛ nsanom ne saa nneɛma wo mɛnyɛ mu ɛsrɛ wo a ɛdɛ deɛ ɛhia me titiri ɛne sɛ wobɛsom ɛno ne yɛade a yɛwɔ wo no som na wo ho ɔde na wo som yɛ nso a ɛnanom bɛhyira wo afei nso abusuafoɔ a ɔmɔde ɔmbaeɛ no ɛsrɛ no makakra kyerɛ wɔ ɛsɛ sɛ ɔmɔde ne ba nso na mo sa bɛyɛ no wɔyɛ ne tie dwom ɛno deɛ yɛwura ɔmpɛ saa ne ma no atie mo ana mode no aba wom sɛ wobɛtumi ayɛ adwuma akoa yɛwura ɛne kuro no ɛne abusua ntina mode ne baeɛ moma no nyɛ n'adwuma na afra mpɛkyɛn sɛ wayɛ sie na wayɛ sie yɛpɛ saa ne mede bɛtie amammerɛ ne ama no yɛ soɔ ne yɛ bia moma ne nnɛ abusua no bi wɔ hɔ nom a obi pasɛ a ne abusua pɛ no ate ɔne ntimi no wɔyɛ yɛpɛ saa nneɛma no ahenneɛ deɛ ketewa biara ni yɛwura tumi na ɔde ma no ɛsrɛ no ɔde ma wia so mu yie nefa yɛ adwuma ɛsrɛ wo so mu yie yɛka ɛma deɛ kye koraa na sɛ wɔ so wɔnya a wɔnya nso deɛ mɛka no wokora deɛ ɔtira yie woba wo ne wo papa kra yɛwura ɛfrɛ sɛ nyina aplasɔn sɛ ɛma yɛfrɛ sɛ ɛyɛdi anim na woba ɛfrɛ sɛ kamakama sɛ yɛwɔnya no yie nti ɔmo no yɛ adwuma no yie na busuafoɔ nso ani nnɛ meda busuafoɔ mesrɛ mo yɛreka ne ho hia me mo nyinaa mɔmmoa no na wɔnyɛ adwuma no yie sɛ business wɔyɛ ne sɛ yɛyɛ na abusuapɛni wɔbɔ na bɛti ɔbusuapɛni kora ne bia mmɔteɛ ɔno deɛ ɛkɔ ne deɛ bɛyi na wɔni yɛspa sɛ ahennie na wɔniyɛ ɛno sɛ nka wokɔ nkura no a ahene no ade wɔni no mesrɛ wo woba yɛwo no som yie ɔna aroma ne fɛ ne yie ne fa ma obiara obiara anahema adeɛ fa ma no ne mpanimfoɔ nso deɛ sɛ wɔde ma wɔn na ade ama obiara sɛ wotie deɛ meka yi na wotie ne yie a w'ahennie no ɛbɛyɛ fɛ na ayɛ kɛse ama nkurɔfoɔ bi ani ate yɛate ahennie no ɛni hu no sɛ obi wɔ no ma wei nso wɔ mla a na ɔtwetwe no ho bɛde nnipa no ba na wɔbɛyɛ ma no yɛ fɛ pa a na yɛ ɔmo ani wobɛde tiri yɛ adwuma no nyɛ fɛ na busuafoɔ no yɛ nnipa bi a wayɛ no adwene sɛ wɔpɛ wo sɛ yɛ no na wɔno ano ho sɛ ɛde fie ba yɛ wɔdi akonnwa no ma no ayɛ fɛ ɔma ka ɛyɛ woa tena ɔsi bi nkyerɛ mu aberanteɛ wowɔ mmerɛ sogya adwuma na abɛyɛ no nyɛ sɛ ɔbɛgye na afiri yɛpɛ wayɛ mu ɔhene ba wo na ɛdi anim safoɔ no ɛhwɛ wura ha yɛ wo fa wo service ɛho hia paa yɛwura nkaa sɛ ɔma wo tumi kakra no nyɛ adwuma wobɛyɛ adwuma ba mpanimfoɔ sɛ womfuo dɔɔso a woyɛ dɛ yɛ ne nyina nti kɔyɛ a wobɛtumi akɔto ɛhɔ ne ne nyinaa soɔ ɛna kakra a mɛka ne sɛ sɛbi yɛwura tumi kakra na ɔde ama wo kaa no makuo kɛseɛ ɛma soɔ bunu paa ne n'ahema ne obiara ne sɛ no wonti biribiara nso so a sɛbi yɛwɔ ha wobɛtumi ne yɛatoatoa kakra a mɛka nkyerɛ abusuafoɔ ne sɛ ɔn sɛ woabɛdi n'akyi ama na yɛ kama ɛna yɛteɛ sɛ ne nnipa nyinaa ne bi a na ɔmote aseɛ nti yɛde ma wo bie ɛwura adaroma na ɔde ma wo bi a wɔn mu nyinaa bom ɛne obi ankɔko ɛna nanamnam bi ɛsɛ ebi si nkaareɛ ɔkɔɛ no akɔto ɛhyɛ baako so sɛ nyɛ no bɔɔlo fi wɔn ara no ofiri hɔ no a ɛna akɔto no ntumi ani nso ɔdeɛ ɔnyɛ saa wɔn mu nyinaa bom wobɛto mpanimfoɔ a ɔfɛ ne bi na afei na wɔka sɛ ɛna ne ntafo yi ne woyɛ abɛ mu na yɛ abɛkyerɛ mu sɛ ɛbiara na ne sɛ conflict ɛwɔ abusuapanyin ɛne wei ɛne ne nka mu deɛ wɔ sɛ wɔyɛ no a wɔama no ayɛ abusuapanyin kakra bɛka sɛ wɔno nso no ɛwɔ sɛ wɔyɛ no nkasa na meyɛ abusuapanyin woyɛ abɛ mu bɛ mo nyinaa mo nka mu na moyɛ saa a ɛbɛma makonnwa no so ɛmu ayɛ ɛna sɛdeɛ me nnuama di ka bɛpɛ mu ɛ sɛ woakyɛ du housing so baabi a ne didi agorɔ nsɛmmu ne sɛbe ɔbaa bi kɔnɔ akɔgye abɔne ne saa noma nyinaa ma ho nyɛ gu so wohyɛ wo dɛm bi sɛ woma mɛto ne sɛ wobɛfie kora wohwɛ mu wɔ dɛm so bia no womahu sɛ saa nnoɔma ne ne nam a obiaa bɛka wɔ paa ma akonnwa no ɛwurare wo na ha so deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛdu ho akyɛ adwuma nyɛ sɛ bi a sɛbe dua bi si adeɛ tete sika nyame ne nananom woyɛ bi a
ɔmo nso bɛboa wura madam Roma sɛ nka bɛyɛ wura madam Roma ɛsrɛ ni deɛ na me so maka bi akyerɛ asɛ mo me ka na bi ama to tie na tinka pansoman watu pansoman ase ɛnɛ de because ɛnɛ ne history sɛ dan di kan a nana amoaten ɛtena sɛ de nsuayɛ na pramfo kuro mu nyinaa sɛ bi kuro wura na pramfo nyinaa abɛtena ɛsɛ sɛ sɛ yɛ mba ne ho nti ɛmɛku yɛ anim ase mɛka ne sei no ɛwo sɛ dɔm bi wɔ akyi nyinaa pramfo fo wɔ gyatefo wɔ that means wo try ile wo free gyate free pramfo wo a wo din a sɛ gya santema nyinaa wura na wate gyate pramfo yi baako firi mu ɛhɛ ɛno na waka bom wɔ ase sɛ no nso sɛ asɛm baako a mede ato me nda bie yɛ sɛ fata tia me fama na wate ɛmma wɔne mɛbrɛ tia me adeɛ ayɛnkwa adeɛ adeɛ sɛ fata tia me sɛ fama na wate kabi kyerɛ plampo nyina bi sɛpɛ nyɛ wɔ plampo nyina sɛbi yɛ buru sɛbi yɛ nyaado wa ama wɔde yɛ nipa bi a ogyina ɛho so ɛna wɔn bɛrɛ wɔn aneɛ na wotena bedi tia me le mu a waka yɛ wura wɔn yere no yɛ sɛbi obi ogyina yɛ bia no obi adɔ ne yere ɛbo a sɛbi yɛ buru sɛ ɔkasa tia me a wakasa tia wɔn yere deɛ som no fɛde deɛ ma no deɛ wonim ne deɛ wonte aseɛ ne ɔmu di nkɔmmɔ ɔbɛrɛ bɛkɔ mu wura nkyɛn bɛsɛ mi wura ɔda Roma sɛde dwafoɔ kɛ na ɛnyɛ ne dɛ ɔsisi sɛ kyerɛ no mo asɛm tia wa ɔyɛ ne bɛfɛ ɔda Roma mesrɛ ne die ɔtiri so ɛ ɔsɛ ana waba abɛtete yɛsomsom paa ana yɛwura ɔbɔ yɛ akɔhoma bɛyɛ fie no nti woba no ne wadwen sɛ woba abɛgye sika bi wɔ fie ha ɛyɛ som ana wobɛsom ma mɛka sɛ menkyerɛ ɛna anɔpɛ yɛ a na wɔtwe da ɛwɔtwe ɛna na wɔkum a meekɔ fie akɔsesa me ho akɔdwale aba na wɔtwe da no ne akɔma akyi ɛwɔ a wɔsan frɛ me sɛ bridge bi wɔ ha yɛnkɔ ne yɛnsan nkɔnkɔhwɛ na yɛhwɛ kɔ yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ nipa baako no meekɔ ne yɛfrɛ m nam saa san mekɔyɛ adwuma no awie ɛsan abɛsene kɔ fie na kɔdwale yɛnsan na mebɛsen akɔ afei megyina apadeɛ bi wɔ ha ne wura kyerɛ sɛ nahe na akɔ no wura mekɔ fie pasa nahe na wofa ka ne wura wode aseɛ atu ho akyɛ adwuma ana yɛyɛ no wɔ ha mesrɛ wo ɛsi baabi adeɛ no da no so wɔmfa nto a ɛfiri tɔ na menim sɛ nana dwafohene kɔɔ ne kra akyi no saa amanneɛ ne amammerɛ no mobɛyɛ mewura mesrɛ ka nana bɔ mi no bɛdam bisa sɛ saa mmerɛ nana dwafohene nkɔ nwanekɔne sɛ nkayɛ wo ne nana kɔnsire na wo ɛna wo sɛ mokɔfa nkonnwa no na mokɔhwɛ so mo anyɛ sɛsɛ na wo nsɔ yi ɛnka mobɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ akɔfa nkonnwa no ɛde abrɛ ni aba ne fie ne nyinaa de dua hwɛduada nana mesrɛ wo ɛnyɛ ma nneɔma bi ɛnkɔ akyewakyew yɛde aso atoto fam sɛ na ɛni hɔ a yɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyibanteɛ a ɔbɛn ɔba wo ba deɛ wonim neɛyɛ ɛna wɔ sɛ wɔka kyerɛ no na wɔyɛ wote ne ho asɛm baako mmienu abusuapɛni wɔ hɔ no wafrɛ no sɛ ne na ɛkɔ abusuafo a wɔdwa ahyia nyinaa na yɛka wɔ mɔte me berɛ a ne yɛbɔ mekyea me no dɔm adi m'akyi baa fie a na dɔɔso kyɛ mu dure na dɔɔso kyɛ mu dure mokuta afiboboa da berɛ du mmienu asesɛe du baako na kanyɛ mu nyinaa mu ni ɛsɛ sonsom pɛ na honam yɛ mmerɛ ɔyɛ aberanteɛ nyɛ biribia na ɔnim nti mo abaa mo nsɔ ne mu na mo wan sɛ mo ne koraa na wɔasomsom pa monyɛ no yɔbiom foro soro woforo wie yɛ a yiya yiwe mɛ no ma yi atwedeɛ no ɛnyɛ bi nti na mogyina fie ha sɛ no nti na mogyina fie ha deɛ a na mobɛma no soro
na mo nyina se ade de ne kwan na ho obi a nsi kwan mo so ne mu na na ka fo ni na kwan na no anya kase se de enim no abante ma ba yo mu yo ina bi ka ka cho se ahasi ka bi esia esia so ko ya no to ni no aba obi nka se nko e mo mo ye ho no na o ma ha de wo be ya suma bre na wo kida ko aye ko aye fro ye we nye ni na o timi ko e ya no afi we ni we mo bra mo kwa ele ya ba ye be tre ko a o kida ni ensa ansa ye ba wo ba no ya branch ye o tu ba bo aye be so ye na ye mpega ni e pega e ko so na bre na ye bia o so sa ka o di Islam madama abusuan na ba so bi mamu nye no yodio ba bi na won na enya wo eniba won frɛ no na mo kan san kyerɛ no mamu mane ko ye nwie e no bi a ka samikare bi di ma so mo bi e ba ne se de ni nya kan do tu pram su nyina ase do pram so tu nyina ase abetra ke ku do pra de otiri ze pram so bu so pa ni wo le jina wo je sɔfo mu aso gyina wɔn nkyɛn abusuapanyin nso gyina ha ɛnu nua nso gyina ha bebree to pa abɔnten mesra mo nso ne mu yie osua nso mu yie a ɛmmɔ na wogya ahwe hɔ deɛ a sɛdeɛ tie bia osua ɛbɛbɔ wɔyɛ nipa na mo ankɔka sɛ yɛka sɛ ɔntumi ɛyɛ so bubu a mofa kɔ aba no onyadodo kyɛ obi a ne kyɛ sɛ mopɛ no asɛm a sɛ obɛdi fɛ ka konyina kɔnya ɛsɛ fa mɛrɛ ɔda ama bɛgya tiɛ na ɛnua ntumi si biribi Sɛ busua sɛ mo nyɛ nsi papanyi bedrum de bi no na afei deɛ maka hyɛ ne a megyina ha yi ne bɛsɛ ayɛ ɛdɔm ti m'akyi paa ɛso nnɛ yi ka busua no bɛnya a na ka bi wura kora asoma me a ka bi nya bi wura asoma no ka nkɔmmɔ deɛ ɛso so ma nsɔe ankyerɛ aborɔ busua nsɔe kyerɛ gyateman nsɔe kyerɛ bi wura sɛ awia mu osu mu na bi osu mu nsɔe no yi adeɛ ɛdɛ bɛfɛ bi yamɛba afei so deɛ dɛ na abusua mo bɛyɛ me si papanyin sɛ me nya me wura soma ɛyɛ fie na wo wura soma wo kɔ na me so gya kyeman na bɛsɛ abra busua nti me mo sɛ na ma yɛ ko nyɛ disibranti odina wo na yɛ kya me fɔ deɛ bɛbi ɛbɛfrɛ frɛ wo ɔsɛ me sɛ me wura bɛfrɛ bi sɛ bia wo bɛ biaa nti me kɔ dwa yɛ kora na me fon da me nkyɛn me kɔ baabi so kɔ fon da me nkyɛn sɛ me wura bɛtuma fon afrɛ me ɔfrɛ ne toa so mmienu mmiɛnsa a ne wamfa a sɛ wura gbofu saa de mede ahyɛ me ho sɛ na wura bɛfrɛ me biaa so fa saa so so no nso sua wabɛi brɛ wo ho ase sika bi asia o sɛdeɛ ɛmi nua kyea meka sika bi asia ɛyɛ som na abɛsom ɛyɛ wurade bi a wɔka wɔ se wɔno deɛ wɔde n'anim hɛ adeɛ wɔ se wo a woyi wiɛ ma wobɛsom no no sɛ mpanyimfoɔ si akokɔ wobɛyɛ oni na obi a bɛbɛserɛ sɛ wobɛwura na wobrɛ wo ho ase ɛka bia wosom wura yi a ɛna wura soso ɛda yi mpanyinfo bu bɛbi sɛ dudu ni na wakyɛ ɔbaaya so hɔ ɛna ewura soso bɛdwene ho ɔbɛso da ɛpa sɛ a me yiri ɔsom me na me so mo bibi ɛwɔ ma bɛso ma me nsa na me dɛ ɛdɛ ɛdi ama na me sɛ wɔn sɛ wɔbɛyɛ ɔbɛto mpanyinfoɔ yɛn nyinaa wɔ ha dada brɛ wɔn ase ɛma yɛ na yɛ nso akyerɛkyerɛ wɔ yɛ akyɛnefoɔ deɛ yɛwura tena sɛ deɛ a yɛtumi yɛ dɛ yɛtumi papaapapa because yɛ nwe ɔkasa kyia yɛwura deɛ yɛ ka biara yɛ wura frɛ yɛ pɛ yɛ sɛ bɛfrɛ wo yɛ kɔ ha na afrɛ bɛka kyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ obi fie ntumi nkɔ ɛyɛ wɔ fie koraa bɛkɔ because yɛ wura na yɛsoma wɔ woka sɛ bɛso gya akyema yɛ bɛsoma abusua deɛ ɔno wabɛn yɛ o nti sɛ bɛsom yɛ wura pɛ biara na ɔde wo kɔ dɛmɛ sɛ ɔno sɛ dɔ ho ase na mesɛ na nyame ne nanam de ama wo sɛ ɔma ɔyi kyerɛ ɔma ɔyɛ kodo ho ho ɔma nkɔ ahoɔden wɔ mu sɛde ewiase de wo sika paa nso waka dɛm wɔtumi nsukɔ ne wafa na sɛ wowɔ sika na saa wɔ ahoɔden deɛ a wopɛdi sika no ma wɔde wotwa nyɛ dɛ agye baabi a fɛrɛ sɛ no akɔ bia wotumi nkɔ bie
problem pound. Say the Yamina and I must say, this way I wish I was so let me say. Miss Owen said, Ma, ya, the ones who be out for tower, not our year, must not be able to. That part of Batam. You got so many no so coy, buy, what's his fee, and must have it. And come over there already or go, and then you could get anywhere. And Fabi, dear, maybe said, what to send me, it didn't be a production, you were said, which you from one, Pancho. The moment said, you brown was sick, not a good deal, the way brown, that's a funny plan on the Mawa, or minimum. You are out with down my that's my choice. Yeah! Papa, you need that's maybe a no crabbe. I feel now over. See how for years was young saying their shower. And they went to my city. About the time in age. They had to try it. And my years to sort it. Immediately judge and performing. I'm at the end of the age. Chrono great to for the assurance. Oh, dear, as I said, if you have been in touch, I could now for my thank you. 1 year, what you never better.
saa na asante amanneɛ atie na yɛ a na bebree nim aberanteɛ bi ate baabi ne wɔtɔ asase wɔdidi asase so ɔsɛ medea ɛnte saa yɛwura ɛna wɔde wei asase bibiaa na ma wate ɛna hyɛ ne sɛ ɔma baabi kora didi yi a ne wabusua a ɛnyɛ wo dea ɛnhyehyɛeɛ wɔ ho ɔno wɔyɛ yɛwura Kyeame wɔnim nhyehyɛeɛ no nyinaa ɛduru so a yɛɛ sɛ wɔde ma wɔ wɔde wadeɛ ne wabusua adeɛ bɛyɛ dɛ ɛbɛma wo ɛma wo bi ɛnte saa wo papa no bɛdi adeɛ pram so yi yɛbɔ yɛ hamea bafei na nokorɛ yɛ dɛ ɛba nso deɛ asantehene bɛka kyerɛ me no ɛna mede yɛ adwuma nti wo bɛn ne serɛ wo biribi kyerɛ wo so a wo papa ne no di kan bra mɛkyerɛ wo akwankyerɛ pa no mema wo nneɛma anim no mema wo ntu ho anammɔ abusua nso a mode ne ɛbrɛ me nue mesrɛ mo sese mode ne bɛyi mu suo wɔbɛsom o ebi ne yɛka sɛ wɔ sɛ biribi asi ase a wɔ sɛ twafoɔ na ɛnkorɔ daabi sɛ ne wura hia no a wɔnya se biribi kyerɛ ne sɛ wom abusua ni ne so tumi bio na afei mo sa akɔyi n'ase atwedeɛ mesrɛ mo abusua no mo ntie de yie paa meti biribi saa ɛnyɛ de a mɛsɔ mo so koraa akonnwa no a wɔbɛdie no ɔbɛsom mo biribiara mu ɔbɛnam akɔka kyerɛ no ansa na wɔpɛ sɛ biribi wɔ hɔ yɛ sɛ ɔbɛsi ne wura wɔde aba ɔmo biara ntumi nsan ne ho ɛmmɛ fie ha ɛmmɛka hwee ɛnyɛ asante amanneɛ sɛ motena fie na biribi ha mo koraa mo ne ne nyinaa na ɛsusu ho ansa na ɔno nso de aba mo adi n'akyi wabusuafɛ no ni woadi n'akyi na ɔne no aba na moabobɔ mu wura amanneɛ saa na asante hyehyɛ yɛ ti abusuapɛ no ni to ɔbo ase onya si biribi kyerɛ me nua sɛ ɛwom abusuapɛ no ni ɔtumi yɛ dɛ abafo sɛ wone mu a mɛka kyerɛ wo nnɛ nyɛ sɛ wɔbɛto atwene wo but bibie ne wambɛtumi ɛsan ne ho na wabɛfia wobɛkɔrɛ bɛpa mo wode sɛ monim a mɛka kyerɛ wode ɔyɛ atrɛ bi hwɛ wobɛduru yɛ ɔno no so yɛwura Kyeame wonim ne nyinaa wobɛpa mo wosan ne ho ba wobɛka kyerɛ sɛ netwafoɔ wɔ hene kora bɛfa ho anya ma no nti deɛ mɛka kyerɛ wo na woba me nkyɛn ɛkasa kakra kyerɛ wo yi wakoma mu nafa so na wosra deɛ a obie ne wa wokyirifo asɛmpa yɛ dɛ ɛkɔ wobɛn wonim sɛ wonni ntoma wɔbru ntoma koraa wɔbi wɔ metumi wure sɛ wɔni hwene nso sɛ wɔsomsom pa a wako a wobɛhwɛ ne kakra ɛna mesrɛ de ama ɔso wokyaw nneɛma nyina nim sɛ ebi ne hɔ nanso bra na bra bɛsom sɛ ɔma wobrɛ ne sɛ ɔmo a wobɛto wɔ mo no Kyeame kontire akwam ɛna akɔbea mesrɛ mo mu nso no mu ma wate meba ahengwa mesrɛ mo sɛ bibia nkɔ yi a mode moma masɔnte mode mo nkɔmi nua hɔ fransa moma masɔnte yɛ sɛ meka kyerɛ no biara so mɛka kyerɛ ɛsomsom na wate na bibia nkɔ yi